na me ka asem tia bi nkyere wo na no pay me nim hoho ne tena se ne monko mo bi taw kura emu akwanya na wo su mra mu na asore a wokọ ne sofo a oda wa asora na wo nkyere no pay and the pay money taw na what kind Ephesians chapter number 5 na verses 14 up to 18 no osena enti ene wase wa wada yane na sore efra awufuo mu na Kristo behyiren ama wo enti monhwe mo nante ye verse 15 no ose enti monhwe mo nante ye enye se wona wonnim nyansa tie ha mu ni yipa ma me pa enti monhwe mo nante ye enye se wona wonnim nyansa ne mom se enyansafo monhwe mo adaje ye efise mra ena ye wo mu yi eye nabone monhwe madaje ye efise ena ye wo mu yi eye enabone ye nti munya nipa woni adwene na mom munya nipa wohunu ade a ewurade paye ye nti munya nipa woni adwene na mom munya nipa wohunu ade a ewurade paye na momo no sa efrise eno enede sakasaka eba na mom munya ma ewo honhom emu asem no enie na mom shahani yipa verse 15 and 16 no osi enti monhwe mo nante ye enye se wona wonim nyansa na mom se enyansafo monhwe madaje ye efrise ena ye wo mu eye ne bone ene obi agya asase akantanso obi atunufo a womfa de opɛ ne woye se de wabode trimu pose obeye ne no ano woye me ka wa no pɛ se emre ni ho ma wo minua otie me no pɛ obode na tena ase na dwen kɔ nkan efise na wo nkwan a ete umu no obey wa adwene se obetuma ye de opɛ na mmra bi de animu eba saa mra ne se du ho no ma woni ahodin bio meka sei ebia na Nyankopɔn entwe wamfira asase wesu anku anto antwe na mmumu no yade ebetumi abɔ do ye mompa ye se yade nka na mmumu no yade ne batani pa hunti ebetumi akan ene asase nti ejapare kakra nipa bi anya nti no tese wonfa nipa enya hwe wasase weso meka wo semna bi de animu eba saa mre no ebe na bone e de amone se momone ahwe obehwe wo nante mu ye ene wadaje ye efise na bi de animu eba saa na no ede bone pa etimede bon mede wase se wo yaso pa etiema no pei na mempa bonya se Nyankopɔn koso ano hye yenden na de bia da yanka aka ne yehu de Awurade peye efrise Nyankopɔn na oboye ba asase wesuo no twesem ne se oboye nse Yesu oboye nse ne su ene ne ban so Nyankopɔn oboye nse ne seso ti bomoden pa se bra bia obodo mama Nyankopɔn abrabɔ no ene Nyankopɔn su no atena wo mu efrise se obo obra se de so wani a eno no enso Nyankopɔn ani uba obra se de so wo wani a sa brabɔ no enso Nyankopɔn ani ti bomoden a na bra na wo bɔ no Nyankopɔn ehunu mu bi na de nokre emerad na dachi bia no se ba se nempo wafri atiasefo asase wesu a eno no ubekọ so anyankwa efri se uba obra se de se na esefata twede ampa Nyankopɔn Nyankopɔn eni wani mu kan emani pasem enya wode kakra wanya no ema no enhye wo so ema no nkyere de awonye ekoba ne sa go bedifo otwede ampa Nyankopɔn anim yemmu nyanua nipa yefa nidie ema de nidie se no ene kakra be hye wata so nti no ubie wa no ka asema kire wunua kyese omfa ho ubie wa no a na wo ka evisa kakra be hye wata so mesre wada odesani to boase tietia asase se sabin aboantatia to boase boko na asase ya tisu no ewowura anope Nyankopɔn no wanka ho no tena nim fa nkyere wo ne da biada oma wo nante nanim se obi a onim Nyankopɔn apede Nyankopɔn hyira wo na meda me ho me ba mene Mr. ni Adam betena se ne de nkoma no pay na meda ho se ya na me ba nkoma no ya de be hyehyɛ so e de asoma no pay
DLFM 106.9. Madame Motanfuana Adofono Namia this year the Obi I can of pressure Obi kind of pressure and what before and if you say you won't just on news and a I'm on penny, I'm on wall. If you say Radina Kazaka, I know. That's what we buy and it didn't grab the Mamika. I done it with Tampuana. I'm on magic and bread. Mamma Braboma. I'm on penny, I'm on wall. If you say Radina Kazaka, that's what we buy and it didn't grab the Mamika. I done it with Tampuana. And what kind of credit any pa? Not what done in the town for. Officer won't penasem what tiny pa. What that's any no cry idea who hear you pa. And no pay me confuse papa and a diamo no pay. And then super babon tensoa. The day and when I'm essay. Eno any Lumba in super. Na yaka Lumba in super. Lumba in super no eke jumekua. Yam papa daddy Lumba. Charles Kojofusu akofaba. Ghana for ensign form cry. You made a beer would dear obey here so no. Say ya punto you made a beer see no. Sense or some back with programs are who do you know. A who in Susemano. On found Quadan Lumba and super. A year nato. Rama da Busia, on found who's winning now Quadan Lumba and super. A quanato from the Amagana Shenka for. When we care tree, if you say no boy yachia, go Piemo Lumba and super catch it. That's what buy and go to so be quiet and I will soon have Beneska at a good bottom. From penny for my true face so 0555 5 for Yamiansa. Now the 274 757 account and at 0577 475 343. And it is some Abba dance so man in Patem. Madame Abanya Michebutum and the shop on a Lumba sport. Na eben appear to Selenum. Ewa dance man. Na homa trophone is 0557 349 401 0557 349 401. Me fanko PM ewa fanko sport M. I want mono eben onyina hye washi be ni pe hono ma wo eye ofanko. Mama Vic ebutum. Wa follow man supanso ni bia. Oto no momani akopiem na akache. Na kotu so ni be na fa kwa chine. Na homa trophone is 0500 680 783 0500 680 783. And it is abada kuman. Da kuman fu mate denne. If we say Brakwame, Ebutum, our Dakuma Secretary Station, and the shop on Eben, Adum Choba, no Hodoma, our Dakuman,
Omodi ana fra bra kwa ma homatrufu eswe na kotulu man super story me defa kwa chine kotona bosome edu asikamra wataso wate na homatrufu ne 0244 094 793 0244 094 793 Amfa ko pie mo e wodo hwenya na ko pie wodo hwenya ne mpota mu so a Madam Edith Kwisi Ebutumo na ne shop no ene Central University College no ene edi ehwanimu ene no ne di hwanimu a na homa trofo no 0246 601 004 0246 601 004 and 0266 400 215 0266 400 215 and a pebraso say betnasie Openi pon odi dwuma na ota bodawuro ekasa edifa edipa fa hodie so titu na abusua ekwan de be fa so be ma efia tetena mu aye jojo ene anika titu ene ma we abusua mu de pe betena se ne ye de honkomo ifisa babo nu mpo aka se yakopon wajapade ene ema nanso edu ba bi a be hu se oba ne be ma tena se ne wono mawo nanso na menteme ho ase ene asade ahodo bi a se oba no eje ene be ma ne nyina ye na eboa na abusua chekere ne konkan no na kwakwa bisibisi basa na ne ama abusua na agija the sent open Paul no watakasa ede mama the den ede Mr ni Adam ene no bedin commando pay na watena sintia no pay no me ko ne kyena me konkoma na kwa bana kana sha ne so say enda da dwumadi akos no great we afe ofritema community 2 ana meboa community 9 endra wan kontia no pay no bebo asode ya woko enne so fudin ofia no na de wonfre nti no bebo din wa haya Yadamase Daddy Lumba so Damase pa ndwa de moye no Yankopon enhira mu ye pa Mama Lumba so Damase pa Yankopon ko enhira so na si ohira ohira mo kese pa Yankopon enhira mu a menti ase kura Mesani Adam Onia Yemu akwaba yo onia medase enanopi se bibia boko de Yesu adom ene ne mobro hu ma ho se wonso waye enhira Endra so be gina mo dwumadie na se ai pa Oba waya de nyame nchira pa me endra me hu na dwoba ya 11 to 12 midnight na wugina mu den nyame nchira woni wadamfo no me nim ne den ye friend say no ye friend no ni obodai oh maya de nyame nchira mu pi DJ Zigibi wasana dabo fitendra wo hya ase dwumadi ahodo wa ekoso a wode to live magana fo nya dwumadi ne nyina bitie ne live ne nyina no asatena wo naye me so a metifia yendra afita ha machi nyima atwa go nyina ya mensan no adwuma manna moya de ya papa ye so me so mpa o moya de me catch ntende dwumadi ne ye kon freestyle ahanti Mr ni anopa ye ni nkomo last week ye di nkomo na ye Ghana fo mema nyina ne wiase nyina mema nyina woda yes enti ye di nkomo e de fa mema ho ampa na anopa ni ye beto so nsembisa bi ba ya embre ni tene yantime nya no na de ba ko ehu hia pa ne sei aya ye kwa so de na so na ye kono so chekere busua na bible so aka se sabia nipa ohun Yankopon ajapade eye ma na ema nso ebetuma Yankopon ajapade a na ye wo ba ne bema e na betimi de ye maye den abasa ase we so na du ba bi a asade bi ese nipa bi ye no ye nye enti uba hu se na ema no so hwem aye basa na kofo ho kese e de aba ekoba ne sane Yankopon ajapade no ne nsentumi nka o enti anopai ehin na ode ye fa DLFM matiefo aye krado fire nanti anopai yo onia ene edikan no e be fi ase achia ye Yankopon twedi ampon efi se ono a ni ye papa preko pe no kwasem ono ne okese no enye ono anka ena no pei mini wa anka yenti ha pa ya gina mu fiti enra abesi ne no pei na dum ni yadi sunsu na mi dinchi ama etiefo nyina mutie DLFM in fact enra omoya ade seni am hwe pressure be gu abontin ho nipa e be twa dompim any senior program no call no in fact mi hu bida na ni etoso nko ma adwumara Daddy Lumba enra ye di ni ho dwuma unim onua enra ni e course no
ɛne nea mehu yɛ no wei ɛna yɛfrɛ no nyame adwuma no sure wei ɛna yɛfrɛ no nyame adwuma ɛnkwalaa a ɔmo adi n'akyi ɔmo afa ne nkyerɛkyerɛ mu nneɛma a ɛkɔɔ so nnura beebi a ofiyɛ ɛne beebi a wabɛdu 35 years nea wafam sɛ bɛrima anɔpɛ yi yɛsan ma no happy Father's Day if he says sɛnea mmaa no di no 1 month no yɛn so responsible men ɛsi yɛtumi di no 1 month yɛn so yɛdi ne saa na yɛbɛdi atua so na yɛda obi biara a ɔbaa yɛ ase ɔmo tie yɛ ɔmo ntumi amba wei ni nyamesom no ɛnyɛ sɛ wahyɛ credit card anaasɛ castle nanso beebi a nyankopɔn de hyɛ wo nsa no woyɛ ne sɛn na ɔkyena bi mpo yɛfrɛ wo a deɛn na amanfoɔ ɛbɛka afa wo ho na ayiko ani mu bɛn ɛna yɛde bɛma wo nti yɛda yɛ papa nso ase yɛbɛda ɔman nyinaa ne mpanyin a ɛyɛ president JDM ɔno nso yɛda no ase mmarima nyinaa mia mebusua panyin ne adamso ɔse ɛwɔ la anɔpɛ no mo wɔkɛ wɔn ba ode ɔmanye lebi na yɛda mmarima nso nyinaa ase ɔmo a ɔmo yɛ ɔmo asɛdeɛ ɔmo nso a ɔmo nyɛ ɔmo asɛdeɛ no na yɛaka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nhyɛ ɔmo sapɔ mu nsuo na nea yɛka tete ɛna bɛrima no sisi a no atwam ɛnɛ wokɔhwɛ mmarima a ɔmo ne ɔmo mma kɔ school a ɔmo bɔ mmɔden sɛ ɔmo nso ɔmo bɛyɛ ɔmo asɛdeɛ a ɛyɛ fɛ kɛkɛ nti ɔmo a ɔmo nyɛ no nso no yɛsrɛ ɔmo sɛ ɔmo nso ɔmo bɔ mmɔden na ɔmo nyɛ na ɔnua last week no ɛyɛ me nwanwa bebree calls a ɛbaayɛ me fii ha no wobɛhu sɛ mekɔ aprɔ no meti nsɛm but nsɛm a mabɛtie wɔ radio yi so no mehu sɛ nkurɔfoɔ tie radio yi paa radio yi ado akyire mpanyimfoɔ ɛfrɛ me ɔmo hyɛ me kan ɔmo nso ɔmo de ɔmo asɛm ntoɔ na maame bi frɛ me na maame no na me nim sɛ anka yɛsɛ mmarima na maame no ka asɛm bi ma mmarima a wotie no so ɛnyɛ asɛm ketewa na ɛnɛ mahyɛ ne bɔ sɛ yɛbɛbobɔ so na yɛaka ho asɛm sɛnea ɛbɛyɛ a because nkurɔfoɔ bebree ɛfrɛ faa ho ɛna ɛyɛ asɛm a ɛyɛkɔ so nti ɛsɛ yɛnhwɛ na yɛmbɔ ho mmɔden na yɛnka ho asɛm ɛfiri sɛ wei na yɛyɛ a ɛbɛma abusua no ayɛ yie nti ɛna nɔpɛ yi yɛdɔ biribiara sɛ all right Ghana ni a wotie me anɔpɛ yi aha ɛyɛ DLFM 106.9 na dwumadi a wotie no ɛyɛ Mesom Jesus ɛbɛwa kwam bia Sunday ana kwesi ada bia no efiri anɔpa no nsia ɛkɔpem no nkron ne nondu so no yɛne wotena ase esi nkunwa ɛtwe wadwe de si Nyankopɔn so na yɛ nyina yɛaka ya ho sɛ abrabɔ na yɛbɔ no sɛ de tie bia no bɛkɔbu ho konta ɛde akyerɛ yɛbɔfo a ɔbɔ na anɔpɛ no nipa a yɛne ne di nkɔma anɔpɛ ne yopani Paul no ɔtae kasa ɛde fa nipa fa no mu titiri no ɛyɛ mmarima efisɛ ɔma yɛtim sisi no dodoɔ na ata kasa a wɔnom ɛkasa ɛde mama nanso mɛma ne bi hyɛ suma sɛ wɔnom supa a wɔnom asɛm wɔnom enya kama fonte anɔpɛ no yɛdi nkɔmɔ ahwɛ asɛde ahodo a ɛsɛ bɛma utumi yɛ ɛne sɛ nyamesom na yɛsom no isi wobɛkɔ asɔdɛm akɔsom nyame nanso yɛpɔn a yɛyɛ abusuafoɔ yɛkɔ asɔdɛm a yɛyɛ kristofoɔ yɛbɛfie a nyamesom no toa so efisɛ yɛyɛ abusua nneɛma ahodo ɛsɛ yɛyɛ ne yɛboa na abusua kyekyerɛ ne kɔnkane ne yɛtumi aboa na yɛtumi som nyame ye ne abusua ne mma ne nyina som nyame no si yɛntimi yanya a ɛba saa ne Nyankopɔn nhyehyɛ a wɔpɛ firi hɔ no no na kyerɛ sɛ ayɛ bibi kakra yɛ den ɛwɔ hɔ nom ɛno nti na nɔpɛ no yɛatena ase a yɛne ɔpanipɔ no ɛkasa ɛde ma mmarima titiriw ɛne nipa fa ahodie no Mr. ne Adam ɛne yɛne no ɛdi nkɔma nɔpɛ yi ɛnti mesani anɔpɛ mmarima bi so ampa onua mmarima bi so sɛ wabisa me a mmarima bi so papa na megidi sɛ wei nso yɛka ɛbɛyɛ yie ɛno nti na yɛahyɛ aseɛ no nti no wonsom a ɛyɛ nipa no nti no mmarima biaa ɔmo mbra na yɛnka yɛ ho mbom na yɛnchange saa concept na biribiara na bɛrima ade bɔne biara deɛ na yɛ bɛrima na yɛnchange saa concept no na yɛnso yɛngyina yɛ nan so sɛ bɛrima sɛnea Nyankopɔn ɛseɛ no na anɔpɛ yi wobisa me sɛ mmarima bi so a mɛka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ ampa mmarima bi ɛso papa
na mini yetiefo nkomodidie mu no me ma omuti ase se ye wo club bia a friend no responsible men enye responsible man eni ni awawo bapeo eya na adwin ye se we sika to ope na we responsible there bi abusua no so adwuma no emu odu wodi sika no to na we wani a wo beba no na we chi ase wo asedi a esese wo nso wonye se bema we emu na yenya responsible men a omuma yeti ase se na mmema bi so na ye ka ne se ya na e aware fo asem na ye ka no omu a omu aware wo twim na de ya wo kasa ye mfa asem nya asem wo e be ka che wo se ebusua bi anim ene kra tre konkon no kra empene so enti wo twim na wo asem enka de ye kan ho yes wonma ma wade kwampa so a Nyankopon mu no ye gi wo no mutum ana wa kofie akwakoye oba no ho ade wa mamre kwan so Nyankopon ehira so because awade ye oba ne bema enti wunya akokọ wade oba no na woni abusua tenase niam ahodo abusua ne pe no wutumi provide wi a wa ye oba ne ho ade Nyankopon epesa wade no ene ho nkomo ne ye kan enti wode ye mpona twen amesrew nkomo no wo no wo betwen ansa go we ya wadefo asem ne ye kan na brani se de na wo ka no na se bema wo tena fie na wo yi sika do topono so a ensae debi adentime ye bema ese oba ne kọ emi kitchen kwa ye aduane mama fra nya bidie mayi sika to so onfa nya aduane onfa we nto atade nsha bofra adenti na ensan de bi na ese bema mesan ye yo say e betua so no me pese we kan Ecclesiastes 12:13 e di amaye na ampa ye be sum Jesus ampa wo be hu say niam bebre wo ho a apart from say we yi sika na to no ese se wo nhwe se adwumara we bi adwuma amaye no okay se odi niam ni nyina ma o e na wanhwe se obesom aboa se obi biara owo ha dwumadie bi a ye de ahye ne nsa no sebi oye na se oye nso a oye ni yie oye ema ede mfaso aba ana oye ema eka aba na se wi wani se mama sika enti no wei no mu nyina menhwa ne ubesan wachi aba no ni awo mpese ebeto no eno na ebeto enti no esese waye wasedie ayi sika no wonso no wonso mu na yenye bibi na wonhwe se ebusua no kosenia esese enko no enkwala no omusuba ntisen ni esese omonye no omoye nyamesro ewo mumu omusua ade sene ebe ya adache no omuso betimi aba faso edi ama ebusua no endi oman ni nyina na wei na se wo ya Nyankopon eji utum se wo ye ejapa na chese wo yi sika na to fie wi ama oba no ese otumi di wani edi akire sa pepepe ehwe se bibia ekọ kama sa pepepe nyene so wo yi sika na to fie nti wawie bibia e wachi asem sa pepepe sa pepepe okay Ecclesiastes na eka bibi kirewo Ecclesiastes chapter 12:13 no verse 13 enti ma menkan osenkafo ehoba ne tire dumienu yimu dumiensa no ose na asem na wieye dia yate nyina ene se suro Onyankopon na di ne mmaransem so na ye nyina ne nipa nyina asede wahu asem a ye kan nyina ne se ubesuro Onyankopon if you say Nyankopon say we any nipa nyina asede avede tie mema ni die ne 1 Timothy 5:8 1 Timothy 5:8 and also can be bichel okay na ya ema no omuni excuse because Nyankopon obo wiase no onu na wama ye mmra enunti ena midi wechi koye ho ade if you say Onyankopon ena ehihye aware na wachire no seni ayenko no enti no me call no saa na pe no wo wasede e wa awale no mu me bema no so no me wo masede e wa awale no mu enti se manya me die na wo so wanya wo dia na che se Nyankopon awale no na yegu no na se wugu Nyankopon awale no so dia ana se obi obefri ekire abegu awale no dia nya na nyanti ase no se wo ya Nyankopon atamfo ya nkan 1 Timothy 5:10 meken kan Timothy home de kan etire enum yiyimo enwotwe ose na se obi
nhwe ono ara ne fie nipa me set mu bio na se obi nhwe ono ara ne nipa ni titire no ne fiefo a wapa gidie na oye nipa bone esene dia onyini we na ye ka no we nyame asem enye wo na wo fi utim na enye min amisati asem no mu ode pa Timothy ho medikan etrenom enyiyima a eye nwotwe no yentie awurade asem na se obi enhwe ono ara ne nipa ni titire no ni fiefo a wapa gidie no ye nipa bone sene dia onyini waho asem ni nyina ni o we nyankopon asem enye me na me kan yes enti no ni ayeye nyina se wo beye wasede na me nso maye masede na men fa ho se bibi a me ye enti no na wo si enu enti no wo nso wonye wasede da bi ye nyina ye bebu ye nkonta ni awo ye ni ame ye ni nyina na ye kan bom ama ye dia koyenim enti anopi se ubisa me se maybe bi so ana me siso akache se meme bi so pa na story we eye ma mi bi na efre me ka kire mi o ma me no oye omo wale no oye oba no ni ma me na subanya ni baba no da na di wa wale na se no ena na se obe ma no ebe bo na mane osi waka ba ku miensa na se ono hwese ne oni ni kunu etena ase edi wu ni baba na wantiti ni sei esan wenti no onbese obeka omufie obium because oni ni baba na kasa na oni bebia odi suban wefi na ohu se na sew no asem no ha no osi mawari obeyu na efi da mi wari obey seni one me kasa se waye mfumso obeji ni fumso kra atum no he kuse sorry ya ye ken on ken bi da me to ade ma na thank you po ebo me se o mira me da ase da bi oye ade anye na wo kan se obedani no ho ana sole ahomachi se o mira enura ne ami ye no manye ni yie fa chemi osi da bi we eni na brabo mu na we ena ma be ma no esu ena odi areho na we enye be ma ne ka chemi o na siba no ena o kan sem we eyade na so oba ne ye I know my right for ni bi me see onua na nsem etuatua so no de enya agro kra wonim Mr. Adam no kwase me wom ni se aya dodo na nsadam for madwen o mani nnem bi achi ene se awade na ewo ho na aya na edidi agro sa no ehu pa papa awade na ewo ho aya na emu bi edidi agro no aya de a ehu so Bible na kan pen say osra himemu ye nwade wo ho na mom asasi ye ware wo so na so wade na se wantumi anni awade ni eni no wanya ne se de sa efri se mo antoto ne ma yenti yakopon ya madom no che mo ma emofa na brabo be ye basa na namsa ade ye we ni suntimu benya asotwen wasase we so enti ebi na oba bi ever since on ne kunu tenaye ofom na untumi nka nkyere ne se mi wura mesre fa che me na osi ne ha no pa ne se obo ne hu moden se be ma che se kakra bi se onye bia se ebusua ne ni beje no oye osi na se me to ade brenu mpo a se ne ye ka se mira me dase kra no ontimi nye den ontimi nye Eden sa anopai afina do kasafri na to hanuma ha eye DLFM 106.9 Daddy Lumba no radio station eye adwuma edifiri Abuba Junction North Legon ye Wisconsin International University College no edi hwanimo ewo kana bopode mantem na anopai openipai ne de nkomo no eye Mr. ni Adam otakasa edifa emanipa fa ho de titiru ene mmeruma dodo na enta eni kamafo na anopai no yedi nkomo ede afa sede nyankopon hyehya wade ma nipa na binom atimanya kwanya akwa wura wade mu a wonom ya wade ne sede wonom apɛ ne ukofie bi mu a wonom ada na atamfo we nkasa ne nyonko ho we so nkasa ne nyonko ho ene da no machem mienu esuro bia na ne mpa na de bia obi apɛ ne wojo
ena mentemos kakra bia banti obi amfa obi anya hwefie honom ena mofra na ewa wade na se no wonom ena wonom tete wonom ena muhuna mane eba ne sanso a dachi bia na ho asotwen wo honom a ebekọ ediama awadefo no sa pepepe onua na nia o kakra eti akoma ne se osi na oye adwuma wo adwuma we a oba ne ye wa abonte no se otie senia oni ne ndwuma mu mpanyimfo eni abontin sufo kasakra na eya na ye na reho se enti wunimu ye enya se wunimu yo na so wunimu ye adwuma na wo ye no minim se the whole month no ye tia 700 Ghana cedis but sika mi yi eni masadia mi ye wo fie no every month no me bu konta ebru 4,000 ebru 5,000 na wo recognize me ewo we nyine appreciate be ma no mo dem ba na chicken change na wo gi no senia wo be popo na me ko adwuma na ma ye late eni senia wo ni omo kasa no aden na wo fasa ni die no wo pone hu kakra doesn't even have time for the husband mpo me see asem undem be ma no na omo bana nije ena ma oba no mfa ni die ma no ana say because what I know ni say ekoba say be ma na say de pepepe na ono oba no ntem tena no bibia ko kama ode ani die de ma oba na so oba no so di bia den e ma ne pepepe enti adenti na be ma na say ne obu oba na oba ne de kire say de ope no no obeye no adentira onua mekra obo mama ne no say hu na medwin ye but we enya be ma na e kasa no oba na nkasa maame enya be ma ne maami o oba na nkasa maame na nkasa ne maame na e kasa no enti we udi fahi anka be ma no e kasa yes o si enu nti no ontumi nko fie okra biom because eya no failure hu na so no pe na wase ni tati because omo na omo gi awale no na asedi esese be ma no nya ni nyina no oyeye na okofie okosram omo enti no odi ho adanse onim be ma no suban a owom na ne baba no so no in fact se be ma no ya bibi kitwa no po se de odi mrika be ba be ka no enti no onim se ne omo ti wo fie ho enti we no uye ho hwia emfa because enye be ma no na ekasa na wo be ka se wasi ni trimu po na wo be twa ntro ba we ye oba no ne maame all right eno kasa no brani anche be kwa homa no so na ye ne yetiefo no akwakwedi nkomba ya de ehu hia ye pa na ye kase no wo be ko afiafie bi mu a wo mo nyina ya kristofo mapa ebe na mo nyina da eye nkremofo mapa na so me kase yi eja da fie hodom enso anope wo be mo modin akwa so de akohie mu akotonnwoma kodi asa enso be duru fie a etese se be kwaye wo abonten hu se bomu kama na so wo ben ho a eduane bia sinisibre nwanwa se ahu ombe kwa so de akotonnwom akoyedede akodwan nyame azuma bebe fie no na oba bi akohye nika oni aya semu in fact Mesom pa aya ubo ya kan asagro ubo wura fie bi mu a se de omokọ nyame anim ni hwese de obitumi yi nyame ayede ne ho sese fom ehurikuri ehwa sofo a ampa na obeduru fie a ono ankasa ne ho kafo ye ne fempade se ne yire so ono ankasa ne kuno no na waye nanim se be kakai sumina so ade bi dia ma no onua nanso ohu abonten sofo a enya agro obuonom sene nipa bia onua enya agro I mean it's very wrong meme bi sun na yisu edika na ye be da nyankopon ase se ye kan empanyimfo bi di ho dwuma sometimes no omo hwe senia mra no ekona na omo feel say o eye den kra na ye di chichire a ebekọ amame enti no oye kra o nhwe ni chi okay nanso yenda nyame ase se empanyimfo bi ye kasai omu tie yen okay omu hwe yen na ebinumu ahyemu nkran se omu di ho dwuma na ye be hwe se wenyina no ye di betu yie efi se eba ne se ya enkwala no na ebretitu se mema no nsu a ye nsu se ebia ne ye nti na Yesu but ne ha ye kese no ye enkwala no
ɛne ɔmo daakye ɛfiri sɛ ɔmo ɛna ɔkyena ɔbɛba abɛhwɛ akyi mate brɛ ne wobɛsɛ obodua ma me na menkɔ ahoma no so na me ne yɛtiefoɔ no ɛnkɔnkɔdi nkɔmmɔ akra na ɛyi kyebaafoɔ se dua naba ɛne yɛde bɛhunu dua korɔ DLFM. DLFM 106.9. sɛ tiefo ne bia kokoa pae ebinom ani abere pa o ma hye ase epusipusu ahoma ne saa na wonim pa sɛ dua naba ɛne de behu dua koro ne mo dade Lumba ɔse Mesom Jesus enyum ba kwa ya mede pa o dade Lumba no nyum no ba kwini ɔse Mesom Jesus me nkwa na nyina na ka na hye ne so sɛ great wiafe ofia ha no bonte no dia mpenifu aka se mi se sabo ne de agakwa ye nya nakwa nti obo ye dan kura no papa pune ne menemu ba me kwa homa no so na me ne matiefo ne kodi nkoma so ba na okọ na wosofo ye frɛ ne sɛn afen so nkoma wodo atofo mu sɛn na woka e de afa ho 0534050199 0593406565 na dumo oh kafra na dumo na dumara kwa ma ho afa wudi ne ma bia kasa free pacha ya friend ya me kasa fie aburi okay me pacho me ntia no pay da papa na sepa ne ne kira wa kira ekoso wo ye ngafie fim ekoso wa awarie mu o Kristo ni kura no Kristo ni oni no kunu yaka wa kosum ne sofo na wa kofre wa kokoto ne sofo na wa kofre ne sofo se eja ekoso papa yeda na se ene nkyerɛkyerɛ pa ɔde akyerɛ yɛn mesrɛ me ma menom ne me nuanom ma se moma yɛmfa ne yɛntu sua na mo na bɛboa yɛn ɛwɔ yɛn abrabo me bɛboa yɛn so wɔ yɛn awareɛ mu yo pa kyerɛ me kɔ presby okay presby wosɔfo yɛ frɛ de sɛn yɛ frɛ no da we frɛ da din on enye hwe ti anopɛ woni hwan na ekwa sorry eda pepra okay yo mate pacho me ni nua me dofo pa mausi yo ena ekwa sorry mausi bo ba ya yo ene sister ma me da se bebre ene sister bena ene ne kunu chobro yo ya baba ya menka mo ho bebre na dumo me dofo na dumara ko senior udin ene ba bia kasa free Bedidi darling boy aguna kunya ako. Oh, darling boy no tede ne. Nyanko fon adum na mo hwe. Ya me adum hu yi pa de ya me asipi de na nso ye nsa aka. Me one of my listeners ba ko pa okunya ako. Ya me nhire opi okunya ako Central Region finfi mantem ya me nhire o papa papa. Tatie mo pa. Ya me nhire o pa senior. Ya de me da ase. Okay. Nkomo amudi man show radio no ntem but nkomo amudi no. Ay ade e koso. Senior ka say be ma bi issue no aya ampa papa ya ma frame ewa wale mu no me ne me nyame nko ani ni na say yem say mutuma ma me blank mutuma ma quotation be 4 ana 5 na ka mo ahwe ya Bible kan Hebrews 13:4 Romans chapter 7 verse 1 going and Revelation 14:2. Okay. Application senior or can awale ho asem. Okay. Remember be Yesu papa. Yo. Enti ye bekwaso aka no krasem no mate senior ye wo so ya menkyira opi na ye nyina betu ye hofo ne yaboa se be ye Kristo sum no ebetumi SCP na sitapa chia kwanya kufo nyina mame. Mekia wonyama. All right, me da se pa. Na dumo me dofo. Na dumo. Na dumo tumi. Endra oba program ni bi won. Bacha da bio. Went me amma voice na me say won betwi ombagi ye ne endra ni binti. Hu say voice no ehi kakra. Odi ne ba bia kasa free. Hello.
asa me dofo no onte me ka facha me pa osu betumi abo edi awura mu 0534050199 0593406565 asoro be na akọ na asofo ye frɛ ne sen na one ho ampo na ekọ asoro afenso so nkɔmɔ a mene Mr. ni Adam atwetwe no nsɛm bɛn ɛna wɔka edi afa ho yes senior enadumo Enadumara. mepacho wudin ene baabi akasa frɛ FM na nakwa me fe dance man. na nakwa me dance man senior no pɛ ma yentio Bacha sama papa ne kana ya no kretro do. Be dam asese ya mo fasa nkyerɛkyerɛ ankoto amba abre ne abre. mate Baby a ha me anase ya me dey se. Enne Christopher ma bebre enim de wo mo no mo kunu be kasa. We bia ne boafu ana ne bonfu ye. Bo won ne sofo na asɔre pani ne ɛda ɔkoto no daddy papa baba ma no ne tene de ɔmfa ne nya saa daddy ene papa no nti ɛsɛ mo fa nkyerɛkyerɛ we mbra bebre nti ye nyina yɛ all right mate pa senior sɛ won so ubo ewura mu na dumo me dɔfo na dum nti na yɛ tia 49 na Abast Austin amansie primary eti sɛn de bu twa fa me ho great we afi ofia great we afi de menka sa ne ho ka ta kwa no great we afi agin boni won tin papa o de manen kan de yankwa na so be kan de 49 na yentia no pay oh ye de nyame ase okay ya medical ya kan ye de obo ade na se enra no ma me fa on fiti enra ma ntimi ama program ni bi but baby ana me wono me monitor program no enoma ko yi pa ye de nyame ase wo ho ye de nyame ase se wa ma dadi sa enkwa no eni animonyam ni nyansa eni adoma chede a ode domo no ode bi kire amansan nyina na sebi nia oni kama fo kra no otie dadi nwuma otime enya ensempa bi ede boni bra enti papa no asema okaye no medie menene ya adwen bebre nyame nhyira papa no ene ne nsema oka ede ma amansan no positive because enye easy say sebi ubenya obi as papa na ohwe atoto noma na sebi oba ani so eya na eya bebre because papa for ye bro oba sole anopa akọ wudie ubekwa akochini mu a sebi oba ne nkwala nim nia ekoso ofie so ho nti se oba na se wanya that appreciation na in fact aya na ehadwen nti mesre ye nia no ma no a bema eya responsible ofie no omma nani so kakra bi a sebi bema ne bekwa ode beba bia no won appreciate se be ya bema ne be yire ne ho na obabua abusua ne ho by because enye easy e won kran ha especially nti mesre ema so munya abotre ma mema na nia ye no omo appreciate nya meka no menua meda CP Abast Austin 49 na nya minhyira opi ne wadwe nkyere na dumo medofo na dum tini etwa me pacho udi ne ba bia kasa free but a friend gift sister gift kasa free kasa free ashaman mama no pay ma yentio nkoma ya die ene asora a wokọ no so fudin me pacho ma yentio mama no bi nso ho anya sa wumbu mu nanso hu suban ewo mu sa ya obaya ma ni bia enso nani nso yo obaya ma ni bia no nani nso etu ya na mi ye hu kwan afem enti se de ye ka no mema no so asede ewo mu enti oba ne bemba ne nyina no se obi aba na asede pepepe na boa na odo soronko aba abusuanim se be ya mbofra na nyina nimpo no ebetumi anya daache papa mama hello na homa no enimwa kafra pa na adumo medofo na adum tini etiasi o me pacho odi ne ba bia akasa free pacho free Adiza mkasa free santo sister Adiza mama me yenti anopai pacho nya ye papa ne kana no kre na nya metumi akakaka wasem ni se ebia na oba no bibi nti no okofo aware no odo ni ho go ndo be ma no okay nti nya obeye bia no onim se wo ye right ba ka wo do be ma na ka wo nya nya wo se wo ye sade nti nya metumi akan se odo ni
ebi okofo ajapade bi sika bi abema ne wa na ne bi nti ne okoy wa nko se okono akobọ be na akyekere busua pacho David mate me da se bebre ne won so adwen kira wode sorry am me koy friend repentance word ministry e wada na Chrome gate okay ma me friend prophetess mama Emilia adu sepoko an pe mi chia ne bebre okay me da ma se adunti amen amen ma me mfa ni se ye na odumo me dofo na dum tini e chia si yo hey mama omanyo endra wo kompunka hamachi anope impunka kra ofa wankra no ofa na nwo sa we ofa nka behu no ofa na kan pa jita simpo o me nti we dia se wa sika be hye wataso nti wan hwe ofa kira kwan mate Debi mama mate anope ye din komo akra ada fenso asoro awoko no fa ne nyina tudwa na yenti anope da mwasi moni adwuma pa mo bo ama Ghana ni ya papa asama de bre anope die ya asama emu oduru asam kese asama wo se esua je di free na say mini amma no any mema ni nyina both side mani mema ni nyina mestre so obi biro onim se onye na se die yie no onye efi ne Sunday die mesro pa obi abomodi anye na se die asumdwe ebe ofie efi se mini amma ni bi bekwa kodu asore na asomusofo ada ne ohini no wo anim na se be ma no ne che a ebi ohwe oyo bibi ama na se be ma ne nya hwima odi a and enya fine sanso na mema ni bi o wa omo fa amani bi fa anya hwe omo drabo so menyo mo sin nyina asere chopper mi ko to dwegu foma no pe mi ko entrance word international chapel okay so for did Mr Pastor Edem it's an opedie wo fa mi ko yin handkerchief no me ko abaya me kam o konso empire na bi nso dade Lumba na busua ko nyina so me da se bebiri ma me mfa no sei ya na adumo me dofo na do chi na etiase o hey senior aputo bema de aputo sendra na woko wa sore de no na ye bibia ya da nyamiase anti adope no obechia osofo na afi nkoma ye de no adwenche kakra wo ho na fatu dwa ma me senior papa na asem no de kan no de emu edu papa masa beble mi di blame ma pastors ni bi su kan omo nka ho nsem omo ka wasem omo ko obekọ heavy obekọ abrochi obekọ we enu kwa na ya muka na aware no nya masa heavy no timi ko nya okwaye den ho o timi ko because dibi wo han ma so ba no ya de abudi abufu be ya de bi kra no betimi ase ho bi na esi unkwa je kwan best so mu nka sa asem sonta obehwe eba oba pasa ya wale ni pa tadi o share de rasa de lem etrese ni kunu kra on fanu ye beto o pastor no okoto no kra tadi no kra na pastor no hu sa tadi o share de nye no be ka chenu ni nyina kan enu ti pastors blame na amo kan bi yo mi ma so le sa de no de ni ho yo enu we nye se mi kan fu ma so le bet enu e bi ni ho because ye water ma ye di church sa ni ma ni nyina yo masa na me sha wona di mapa mu ye papa men so me da se pa senior Mama mfa ni sei na dumo me dofo na dumo akọ me pacho hallelujah wodin be bia kasa free Robert ni agape oh papa no mama anopei mayenti o anopei na mafi mi sham bebe ene cheche pa mo ni mayenti bia amen endra utimi bae ba so da bi ofa wenti mi ama o enti dwumadi ni pompon so na nkasa na esi otumi bowuram main event ni de obeba pa ipacho mate yo mayenti o yo ma pass da ba pala da dum asasi sena be na abimina setira mo de brain na me sham bebre no kre e mani bitisa me mani bizotisa enti american design say be na bi wo ha obeyu ye mu kra de asomo no abre wo asema no so hu se bita frache there was only for so today minimum na me mani bi wo so a your baby was a ni kube ni ye ma hye no ahwefie nso fa respect man no no pray na wase e be fa mu aba all right so dia kan dia yes ni mu yo you can so throne of grace chapel the wagape top so for friend pastor Usman Pedro okay
and local for you now. In Chia, I just want to say, Oba Brewasi. You. Now, no. Better. Oh, so Yami won't come hopa by. I now do more medofo. Oh, Kafra, went to me, and you so. Mefa me last 2 course na dwumadie no maja eye Mr. ni Adam Kwan efise obekọ asore no babi nso a obesan akwakoye nchekere na great we afi so ha de manopay no onyanche ane sofo onyanche ne ho kanfo ndi obetu ne mutu ene de enye fonko asem kura watecha na chache mwendra obaye no osi Lumba fese no waba onko fie obeda adwuma ha ne musina no pa one me aye adwuma enti adia great we afi aye ne ehu pa na dumo medofo na dumala kwa nana bo monie right nana anopay mayentio anopay me mamujuma na yo pa ya dase nana o se enura me se no ubusam se me ba sure na me se me ke kan asendi no cry pa asemna me ke kan na papa na be kan wo ha wow awalesem am kokodi be enura ona na mbape ababe kan wo ha and maybe you were maybe a year no me say be man be onye hwe be man be kuno akuti say oba no be say enye be man ye no enye papa enfama no na woni be ma betra be pay e Ghana asam ko na me sister Ghana mawa mi tia danka mi tia shuka mi shetoneska mi shekwa school fees I me back home in them. I think it's a man you will soon be at. That's right. Make a house. A binom. Yes, a binom will soon be a nyefe. And you are moon at the Monday binom. A binom is so okay. Now you for bro. Or do not win them and a shot, then a modern statue, you know. You. So I'm going to find starting good. Okay. No, you. Upon Yamin Shran. Amen. Amen. Everybody said Amen. Amen. Nana Bombo Yamin Shra P. I now do more medofo. Now the mountain air tells me patcho within and baby Akasefri. A patcho made the lady, I'm a committee. Sister Lydia, Tema Community 8. Me patchano pay my into. I no pay boko. Na anope meche program na pa awale wa Ghana si said you ajinya me because it's yes udru baby kwa na ukotu obi so se me Kristo ni na wo hwe nea ode ye ni kunu na wo hwe nea ode ye na yire a papa that's oba pa ti awale ase etimi jani kun ho ebesia na je abro won kwala ebi kwa no ne be ma so kwa na ubekom na se ni kun ya sofo ubekom na se o yedi nurses ubekom na se o ya sole pani arako edin enti se heaven ye kwa kubun kun tawa wale ya nhwe ya awale edibi mbe kose yati wo subanya ikutem yo Tewrade moye. Amen. Na yampa na sem hedi anope wo kan. Amen. Na yampa nyadwuma. Amen. Na boye ewo ya tetu. Amen. Nyame nhyira opi ne wadwen kyerɛ hwehwem a wode ama anope. Ka me se me mfa bi nso me wo fa se me ka menum asem bia wane me anya adwen. Medofo ye na domo. Na domo ara kwa o. Aha, entra sa kwa de tema community 11. You see, ka wan frem gwa mfa me call ya. Engaji me ba studio. Ka be ye wunu ne de ne bi. Me say ka be studio. Sa kwa de anope me yentiu na chia wo sofo na abusua na yenko. Papa na sem na obekai. Ebi asiri. Me say me yere. Me teste ne pause. Na me hu say e yodo kan. E yodo kan enye fake. Me hu say e yodo kan. Enti papa na sem o kan no. Emba nyina endo mukuru no. Omumro mu wase wa mukuru no. Even ukura bia ye ukura no ba ukuru oyiri hu sak ma already no was ronti no ida se obetwon kakra french akwanche ma me ukura bia ma oyiri hu yo emfa bibia nsie wo yere okay ena oba nso memfa bibia nsie ukuru yo papa no nyame hira no mate
yo misofo din the Honorable Bishop Richard Jerome Doche Ahiagbede Adonai International Ministries Committee 12. Okay. Yen sofu penny no your friend Papa 1. Yo. Ejenina oyeja papa. Okay. Mate. And then me name fie for ni mabusia for nyina ye kwa sorry. Nhyiraba. And then my birthday. So one coming. Oh, Sammy nim one kan kire me sak. Oh, my candidate, the last week ran. Oh, when we ran a friend, sak kwa dey happy birthday and come why. Yanko pontina ni munchire wono onyo kese ya pan fon fra adomu kwa adomu. Medasi pi se wonso odwane yen. Na enkomo no mesre mentumi mfa bi ofise ye bre no edi kan we anim yipa na mekwa kwagya Mr. ni Adam kwan na watimi akoto aso na mekọ Great Wife sisi ansa na mekwa kwagya senior ma kwan. Enti Great Wife ni Adam kwan na watimi akoto aso na mekọ Great Wife Empom design. Nyankopon adom. Eda ya miase na ebane se na obepie fia yi. Send ye yesi abone de eja kwa yenja no kwa. Wa onim ndra dwumedua ekoso no na yese. Baby aye obi a esan odo aye o madadi nti ese ye bana. Enso ye de ni unyam. Na hwe na prepare chiri kura. Sanete nti mewie no mehwe se de ewiem aye na aja mintimi nko. Tina yese eja me studio ha ya mekete na aja meda. Minya ntia kura se nra oba ne to no bo atipopo ne nsa no pa. Na nka nkwa no. Asem we na na eso for my pai. Asem we na ogo o se se ya me pia bo nti. Me hu se na wapi. Ye frame me ebisam se ade na nra mamba. Enti no otie on fanche yen. Otie e na ote se wo ka se. Ye papa ho domro so. Ana mendra da Great Wife esenko okofie nanzo enra dodo na na ye da fie ha enye wono nko a dodo na no pa na dodo na ye da kontiankopon edikan yankopon hira mo pa amen na onya mo kese afiri se ye papa wanyamo ankanye if is ever since amu so ye papa mu se mo de na ye mo busuani mo bibia no in fact nyame hira mo pa enra mo do kese pedi ena kire ye papa yankopon hira mo na onya mo kese na wonim message bia ba wana wase please ask the man that if you are in a marriage and your husband doesn't respect you, disregard and make you useless at home, will your wife respect you? Please ask him. I've been calling but no response. In the future me, the opposite will be saying na say, we are bema tifie. Remember I was 20 year as me yam me great we have you on. Na me fa question we mo asem obi abisa na ye monitor na ye great anopay ye ni nkomo akra na ko wo kwa asore ben me kwa asore Banner of Grace Ministry wo hemfa wo Dowonya so for your friend is saying Prophet Franklin Nana Ajimai if I show my voice ni kwa soro akra Prophet Franklin Nana Ajimai okay Franklin Nana Ajimai Prophet candidate ho oni ne ho candidate say aya wo kwa no wife na eko wife your friend is saying Mrs Comfort Sammy Wiafe Mrs. Comfort ama wiafe edina de pa se mo wo mmofra ho sa ene ye ntem na mejeme nana enti endra de course nyina no Great Wife de na be ka kire DLFM atiefo ene wono mendo mba omaden be boy adwumadi ahodo mu okay 30 seconds na ye nkoye brede nti twanitia what say kwaku kon no me hwede ye course a enra say me wo studio ha na me hu say nkrofo e ba enra mo tupu in nyina sure na before I 6:30 but before 6:30 no kra na bi no ma badada nti no omo ye ma dwumadi ne eyefe papa na je say on say enra me ka say aboa bi esua opese odor sade a osua preku ne kwasem nti no enra tifo ne college association and fantasy club ni na like all the I mean nkrofo mu di that echi no mo ye bibia ma na ye fe okay and I feel so bandsmen so they were fantastic okay na wo hwe o say nimu ha no na che say
me who say one of the security we know direct and so tight or how come on modality traffic no be so cause so come say DL na gasa na ne ebie sanity nti obi odi na echi bia say na ne bie nyame hire obi a obae they went me amba so especially say 499 no a ote ahyama hair say kura make say no or the baby akwese baby pa ene de eno na ya legend no me ma wakwanya ma wonka no 499 on nisu ba enti wenim eno ne muhia wo kwan ho a momienu na mo de ayem enti great we afemedase medafi ya menka ho pa na wo ka fo nso mechia no wo kwa chere ma me na ka jenze mesre na da endra ira ye no eyefie ha na ira be hye enti a kire din what you say medase p great nyame aduma me pe be san hia all right. no pay yampa bonus Yankopon won kire ye kwan a yemfa so se be ya no ma bi ye koso a ekutia wa yabra bomo ye betumi ho kwan ase ye fa so no ye boa na busua no so ne matumi konkan e ma me kwa Mr. Ni Adam Chen na mensa on sane out na ye nto adwumani misani ye kwana se mbisa abani obi atese se mimisa wo se oba ne be mate ne bia be ma no umfa ni dia sefata emfa ma oba no ubuna nimtia emfa ho de obeya ma wonyina nso wani a wo expect se won fa ni die ema wana asem obi bi sani yo onua sa kola no ana ni o send message no ye dana say se o tie dwumedie na Nyankopon asem na ye ka no o si asem no enimu twa ena akire nsu twa nti ye nka obi die na ya je obi die ba ye nyina se ne ebe ya ebe so Nyankopon ani na yambisa se obi timiti sika ekoware na tamfo ana da bi ebi kura ni hoda da bi enu nti na ye kan ye si studio ase enye mpna twa asem na ye kan o na eya wade enti se bema ati sika abewale wa ampa awale mu wonsem edie ne siye na ne esiye no wo fa ne sen wo ko ne sen aso ne esese wonye obi wo ho a uti ane nine baako ni nine so baako a so de beche we ye den na che se de ye ka no na enye se eye ema nko na mfa ni de ma mema de bi o na momu no kwesi bo ni beka ni se respect no anasa respect no yes reciprocal yes what the man e se dan ba wo yes and they say odi ani die no ema oba no na oba ni dan esan de ye den e de man wo back sa na ye hwehwe enu anyame asem no kra na ye ka se anim twa echiri twa se Yankopon asem na se kan na fa no etwa echiri anim no susu sa na tie enti enu na ye ka no yenko obi die na ya je obi die obi ntimi nti ne sika enko ware na tamfo obeware wo because odo na awale enu mu no ede na esiye na ne esiye no ede na wo ye fa ho ansa na ekodru sam pempenso se because obi ani wo a sebi ni odi wo kwa esike duro kra no onko wale umbet na embe time weni debi obedo wa trete yes brebe so apese odi wawu yes enti meba o na se mete wase a na in awade a muamagia tum se mo wade no emfa ho de besie no ese ba kutumi bre no ho ase sa eye ne ho sabe se obi a wagimie na odi save awale no sa na we na eya ameka se ema no omuni excuse no because sani aye kan na last no 1 Peter 3 no verse 1 no edi ko no e kire we mu nyina edi kire wo oba na sede e wa wale no mu be ma na sede e wa wale no mu enti se wo ba no ubekwa koye hu be ma na wo pese be ma no so onye hu oba emfa ene chese wo ne Nyankopon kura enya adwene se emfa awale no wuti ase yesen yo na chesa awale na nkasa wonye den wanti ase matebe ase enti wo kwe no asembe na obeka etwato wo obi abechia no so a 30 seconds na bonita o yo onua ye beda nyame ase biom na me wasem de mienu bi aye good news bi a enam wetiefuo any omukol any daddy intino yedi fa radio we so na you see responsible fathers responsible fathers can say ebia eja wo
ankwala wo fie ye ka ebi no awie BC instead so obeba betine fie sa 3 months and 4 months a resource no be ready no you see ombe sua bibi senia ye di computer yi eye adwuma senia ye siesie no photocopiers printers senia ye refill senia ye ade wo ene adwuma bia ni ho a wo be ya computer nkan enti no so be this year 3 months yi no di sua ade we a ede anumonyam hye na nia ye pene se ye pese agya no mankasa enso nkwala na nsase mfambra because agenda ye di atu ye ni so a ye den ye na se empo oba no be ma no enye we a frɛ yen line na ye di be ma no na yankasa ye beba na ye kwan a ye di no be fa so no but yesre se si ano emuntre ye enti no nipa no onfri sa Islegon Enquiries ye mu se ne be ya transportation no enko ha adwin because we no se agya no so ni nsase de ba e free oh say mo mammo fra no nimudie yes afa abefo kwan ye fa so di dwuma ho a exactly kapre kura nim oh wow good news fine enti no agya no omumfa advantage no omumfa nso onkwala na nsase oba no be ma no nya afre ye wo kwan ye di be fa so na responsible man ncheche bi a ye chereche eye dwumadi a wo be ma wo be ye se wasede ye organize programs ekoso bi a meetia we bi a mu divan media yes some fashion show bi a odi ya to so se obe fasa akonya yi so anopa no edikosi enwumre no ombe seti a BBC se nkwala grounds u papa no so akwala ne nsase fa no bra no be di agro ho be di agro na we free mema no inform bra ebre ntin na mama ahomatrofo no na yo se ye besi ni nyina anope mechia community praise chapel assemblies of God a omo mpasem nyina mechi omo anope na machia yesofo reverend Boatin odi nyuma papa ye ka chene se nyame nhira no emre ni ntino etiefo nyina edibesi ha na sene amunim no ye line no 020 599 2405 sensibio 020 599 2405 ya kan nyina no upencheche mu bia na wo so wo story bi ana wani jinyaye ne na wo so pese uma advice bi a wo de faso a ni nyina beba bedu ye nsem enti mi wie nyina nti nyame maye ye betua so kakra mate ye datifo nyina meda se bebre eni a wuti ye Mr. ni Adam ono no okasa edema mema na afie nipa fa hodi enipa bi a ye hye wono mo so na utumi se oba ne bema wade bema ne obate na nso edu bia atumi se asede ne ma hodo ese wono mo ye no na obia eye de ope na akofa manso menteme ho ase na abusua mo dom ho na akoye nsempi na Nyankopon onka ye nyina na onhye ye nden na opedi aka nse Nyankopon onkyere na kwan na onkyere ye kwan a ye mfa so anopai Mempoye megusu atim e wofie hanom na DJ Omalion ofie hwe nyum de agumu saa na aka akra na nonkron abo no besa ba onchenu abedi nkomo na ba be krawo because what na se ne fa nyompa enye wotata ekopem se ene bebo nyom saa akopem nondu ne mom se ebo yes mano aduane nom ekwa akobo nonkron na besa ba onchen bio nanu abedi nkomo tia wa bi na me medical krawo na DJ Omalion akoso ato so abo nyoma akopem se nondu ebebo ntino anope no yekwaso a na yehu nyom saa chame mukwana na mefasu chame mukwana na mefasu tiano peri yaka nyina ne se ono Nyankopon na nkasa nkyere ye kwan a ye mfa so efise nyame amam ne nyame ankyere ye kwan a one nyame ne mmie ye ni a wo ho se bedu baabi no wahwe ye beyira na menka asemi nkyere wo se enya asoro kwane se de bia kwatena asoro de maboduku akwakotwa wo ho abo afode ye kese betena fie o mesi asoro nyamesom na nkasa wo fie ho
Medofo a wutie me. Nyamesom no e wo fie ho. That doesn't mean say man kwa sori. Da bi kwa sori kwasom nyame. Koyi nyame aye. Na ekotie nyame asempa no. Na nso ba fie afa sa asem ne bobra wo fie. Enkwa nkosom nyame aso dem. Na obetena fie na wona wo yere mu ntem tokwa. Na oma se wasede ese wo yese batan. Na kpotu na jeje mu. We enyamesom. Wo jenchia we yi ase wo jenchia wo fie fansa wo gina bonten nya fansa ketwa nanso ko fie kwom na eku wo ma ko fie kwom na eku wo yire ko fie aje say wo gina ho a wonte ase. I'm telling you this morning say enya nyamesom o the kind of crash nyamesom ne say wo ye wasade wo fie asa kwaye na so dem anope nyame nka ho e wo mra DJ Omarion ekosoa abonyompa medase pi mrepam mesane wahia akasema akra na enkra bo no mesan enu atie biem enyomo no entro mu se ya yekoye nim se ya Wakwa ya boni mwa Dami ukwana Uyini prepare Edini sima bala gaso Omade wosu siri Omade oni bienye bie DLFM 106.9. I am
Diana Hamilton, who's your DJ Omara.
DJ Omari.
touches and great music. 106.9. ne kwa asem se be ya adwuma de amaurade wo hwe obra na bra no enyan ya bia ne sa akasema ne nan na nonkro no enya bo facha me passe ne bible na de dwumade ne yantumi afa mesom wo na senke se jebo made atena se na ya de questions and answers ne de bre wo na so na dwumade ba ko mienu bi nti no yantumi afa mra facha me nyame ya doma next week ebeba so live pa na watumi agbawurom na chede a eja obetumi adie na ya amam anopai di facha me passe ne achede ne dwumade no yantumi enie ende me ma ba ko mienu bi nti na mana kobasa facha me pa Eda se pasa o kame ho efiti anopa no nsia ba peme se nonkron aboyi twede ampanyankopon o konhira so a wonhira o efizenya na o kame ho a anka mbetena fidikasi yesuei enwuma hodo a wabbo wo ene nkoma hodo me ne wa twetwe no anka won kame ho a anka ne nyina da no nkasa bemfa so obi amaso ame nhira opi de meka twatwo nyina ne se yesi yesom nyame de a yensom no kwampa so yen dodo ye ho enkodo osofo ensene ho kafo enkodo osofo ensene wo yire enno osofo ensene wo ba da bi yenye odo no enche emani so nipa nyina so afisu mani nda ho sese de abrabo ne tie bia no asasi ubeja asasi we ato ho no mako enti wo kɔ no enkonta ba na wo kwakobuo dwonwene ho na da bia da ma wadwene mra so se bia da chi bia no se kɔbasa atafo asasi we suo no se wo ni su a wo kɔ abenya sempapa bi aka edi akire obofo no amen kan Facebook messages me anyway na men soro so a we fi ama abiga nchen ono se nya men hira ye pa any motivation and pay we edi tu dwa no aye ama abiga yansi ya chia pa Tay Solomon osi good morning Nhyiraba no utim ne nyina ya menhira mo pa na dwumade amobo ye ho ye pa soro ye chia no pa ye chia o eno se ya menhira o pi sendra obeta ya chi odwumade ne nyina mu na mentina ne mfa nkyerɛ pa odo for makrao ya me adoma kwesi ada ye besa hia bio efra no pa eye nonsia ekopem no nkwa me solidie na DJ man ekoso atena so abonyom saa ekopem se nondu bebo eno wachi dwumade aka beto ato aso me mu nyina mo se mo no metena ye bepem sa bempenso yi ya me adoma next week Sunday besa hia bye bye